Ye no nsiano fiduem hade abo ensem no empanimfo a wono manya adaje anante sensentrofo wo mata service paniko ni mahaban de aka nso etese ensempa awurade edema ne ma se enkwagesem eno enanyimrebire yaboabo no na yesemofo nso anya adaje de ne pen etese capitation grant de ne bi wo de asane nyina ho de aka tese takra ye de brɛ wo se fa ensem de di mu akotene ya beti bi ene se wosona manyoku wonuma ba na no wonum kokoto ye no ensema epiepie akire empenimfo de atodwa se tie bia won be frɛ wonum a won ho bomu amwa ba badwaku anim na fe watoto wo man no ebio penimpa ba de akire a eba wosona manyoku wo committee wotua no yewura afanyoma kenso de atodwa se sesia wo kasa de wo mo nsanya nkankrata bia ye nsamankrata ye kyese ye mfrɛ mpenimfo ewo mpenimfo anim enu achi no yewura Francis Adenimo ebinimo keka so wono na jama woko na jaja akon de na chita e de amano na pani a wakasa de ma yewura boacheja akon e de atodwa se nokure bi anim so obi ka se wono matwen e de ma Francis Adenimo a eni ho na mom e bobo so me de toso mienu chokochoku wo mo sa akwa akoto aba no foforo na yahwede obeto so enum yewura Ken akompre ko Japan ene owura hopes na adoye enkra na kire se ye be frɛ wo mo e wo discipline committee wo sono de no anim na wate yewura bugiri na abu de ntia wo se yewura IGP akufu dampare ne league tape bi apie ene wo mo frɛ wo mo a wo se ni nyina no wo kasa nsemi e de aboa se wo sono obenya nan paso e de agina ene ne nuanom ena yaboaboa no de brɛ wo se sompa no nsia brɛ mo kase ebo ensemi etwa na ho te se po ebo asorochi a enam Sompa TV eno akure ya no social media handles no enam ni nyina da afi bono mantana henkuro sunyaye Sompa 90.9 98.9 enam ho ena 90.7 eno ya bono east mantamu enkransa eno nso enam ho bie yewura sante ebo a Benedict wono eni semufo na ewura kase ebo da mu a wondodo ebeburu otwe hunyi obapa kukua Veronica Jando sana akosua somua ya Grace yewura ya abo ama Libia Boga ene owura kwabna kese ne apamfo no wo madaroma na nsempai ye de bremo ajapia apamdada ene medin afi ye nyebre na ensem no ye ntutu ne sre ne abasa ye frase a wosono amanyokuo wono ene sese bofo a ne nam ho apaso na no memene da ena wono mokọ abato adaka mu no kokoto aba eno ye ni ntine ne piankoma wo mo wosono amanyokuo num wono mo ekokoyi nipa makon num efiridu numu se wo mo ena ensan konkọ prebio twedi ampon ede dom ye na ene obubo boso me ne de toso nan abato kase a afana ni nyina tu ahene ne asi ahene fo wono mo kwa akoto wo mai Ghana mu na agya sono ma no wo ma yidi obekura franka na twedi ampon edom ye ne wo tene han ni fefe de mayen ya ene na mfempim mienu ne adunu nan abato kase a wo mai Ghana beto no wo mo sa nipa no na ekwa kokura franka na num no wono mo kokoto ye ekowie nipa num a wo mudin eba ye no yewura Alhaji Mahmud Bebo ba omi o Ghana mampani eba de akire wono na dom kase no akire se wono ena wonko enti wodi kan de to so mienu ya sensentra mra hye bedwani yewura Ken akompre kwa Japan afi ni miensa so no e asantemande hye owura Alan Kwadwo Kiremanten ne nan so e kane kwayo so afo yewura firi ye koto ekwa wie ye no asantema mponde hye owura Francis Adenimo ene yewura Boachaja akon kane ahode ne so afo wo mo ne bo bracket ewo enum no ene bi nso so sensia na ekoko wie ye no ena mpenimfo de betu dwa echese abano kura wo moto no se bi se utietie mu a anko pepepe se de na wo mo pe no ba bi wo ho a enchenu ahwu bi atweneti okọ atifin apoe mantan no mu a ene wo bi kura ni fa eboye owura Zakaria na emu no ena ensem ne chese
jama complain de wo ma chechire se tie ne bedema e de akwa akoma mpanimfo na wokọ osona manyoku no mu a panimpa ba de akire a eba wo mo committee a wo hwe se ne manyina bekoyie de woto aso yewura afanya makense wono anso ne efutumra hye badwani ene wo de atodwe eche se sia na krata ne ba de a ene wonim na mom empanimfo epono so enkrata e wo ho a wo mahwe mu bia no bibie ni ho eche sebi obi abebokọ adubi e kire se obi atia no anase watino anase wakano enkomoi wone yensa ntwerofo ene di ho nkomo yetwe bi sei ene wode tudwa the MP for the diverse role played by them in ensuring a successful election that took place 26th of August 2023, the Saturday elections we had. We also commend the Electoral Commission, the Ghana Police Service for collaborating with the party in ensuring that we had a good day. We thank also the aspirants, their agents, media and the public for the support we receive. Now, it is important for us to state that this is a family affair. We've set down rules of engagement and we've also put in place a mechanism to ensure that grievances are heard and responses given. We therefore expect that all aspirants who have grievances will channel said grievances through the lay down rules. We as the elections committee have this mandate to look into all matters of concern. We therefore call on agents, assigns, and the principals themselves to respect such rules. We understand that elections can sometimes trigger emotions, but in all of these, prudence expects of us to act within the confines of the law. Any party member, any aspirant, any agent who would make it his own bona fide of waging war against the party will be sanctioned. And by saying war against the party, I specifically mean that no member should make it a point to attack any member, alienated member, any leader, merely for disagreeing with a particular matter, or merely because there is a serious infringement which. Eno eyo suna manyoku abatuo wamo badwaku no titene ne abadi akire wono ane efutumra se badwani yewura afanya markens ena ote ne se wo ba abatuo komisa ene posi sadom no abaso a ewieye wosanso etisi amanyoku no eso no wono mokoto abani wieye no yewura Alhaji Mahmoud Baumia ene di emu kane na ohamu nchemu no wonya akese ena afi wo mo edidi ho a na ekwawieye no wono ma etoso enum no ekwobo bracket yewura Francis Adenimo mampondehye ene owura boache jaako ekwawie binom se o jama yewura jaako kura se watwede ama owura Francis Adenimo se wono wabre ewo party no nti wonko na woni mpanimfo no enkoka homa wo munyinum na yewura Benjamin Ashite ene kasa de mo owura boache jaako no se sansem no ene na momfenamamu a mompere maso no kure bi anim enya de wo mo atwenne atwe okena nyame de che boboso mi de toso mienu wo mbesa akwa akoto sa aba no ama wo mayi baako de akwa akokan nan no ho ama wo mayi num sei no de to yensa ntwerofo anim. That is one thing we've been able to believe that this is politics. We are very surprised with the news. That's what has happened, and we believe that this is politics, and some people believe playing it dirty is what will make them have what they want. The only thing I made it clear on my morning interview was the fact that there's going to be a meeting between my boss and Honorable Adenimo this afternoon, and after that we will be able to come clear on the way forward. But as I talk to you now,
there is nothing of we stepping down for Honorable Adayinimo. The meeting has not come up yet, and we will be coming out clearly to show viewers and cherished supporters what we intend to do. But as at now, we are prepared for Saturday election, and there is nothing like backing out. Well, we believe that politics, there are engagements in politics. We want to talk to Honorable Adayinimo. We believe that Honorable Atejaku stands a better chance to help the people of Ghana and the MPP government. Kasama for the Mayura Atejaku, Ura Benjamin Ashitine, and Ateya, watch I say, one Munyan and Maura, Francis Adayinimo, so no, and then crop. Afe yadaswa jina mamirenu mosona manyuku wamuhonsemwa fakasena ne group no so etemu se ponso ye yini wanwa te setete kurufasa na emuno pania oba wasona manyuku no mu a woye twotwofo de ma wo mo eye JFK Yura Justin Kodua Frempon anopai bra na omahene wadubuache etiagwamu no wobopini no ne di nkomo ena na wobusa ene se wo moto aba wieye ehonsem ahodo a efifiri akire nom ne ye ho ade ena wode to dwa echese de ekoso no sabi entwa ye kura ewo mu se wono mato aba na wie eyesono fie ntokwa ena wo mkwakon ye de nanso ankane nyina no wono mpagya ne se opapa ntokwa na wo mogya mu boko nanso de ekokọ ye ewie ye leak tape bi ni na momonten na yewura ken akompre kwa Japan kaso obema showdown ama sese showdown no kura akoye times a ene nam ne na memfana mama amanfo edeka obia ne obi ye ko anu akasa wo ne mema showdown na no na yewura Justin de atudwa chese wonu ma wo ho bon mu bia no kekan nsam ahodo nyina wo mbefre wo mo mpanimfo anim na wo matwu anim se de ese na efata eno yewura ken Japan wo mbefre no owura host na doye ene afoforo ka ho no wo mbefre wo mo e discipline committee mpanimfo anim. Ready of course so Saturday no Mebo elections committee for no abaso Yura right honorable Reverend Professor Michael Kredano na mafa kunya so abo electoral commission for so abaso ene Ghana police ene omo a obeto aba delegates no momo central for so cover elections no na etita form so no mo to chair mo hwe Ghana for nyina abaso by and large on my hand because it was a very successful delegate conference except for few incidents via ACC wow okay one elections there. The 392 Prince May elections there no yakwa yente ho asem na se bibi ba could be AC. We share in totality in terms of percentage, you know, I can say like that by 90% it was very successful. You know, part no normal see Saturday bi ankoyi amia medi menu videos about montia mi hu ye no. And no main train say elections committee for no formal report embra. Na say reps from ko region no for report embra. Nia general secretary nia media ni or normal be hu videos mi hu ye pictures mi hu ye no. I refer certain personalities are normal works are videos in akoma discipline committee. Ye train say elections committee so will be from the kawa or meeting that account. What kind of is not sema? Yes, yet it is a review koso. Well, my him no kase binya video evidence, binya picture evidence say BBC na koso, and I said the rana kana some saying no kosi wo. Then it say the train ama repa or call no that elections committee na ano edna no December na or my rebo within no more assembly before so that take decision or steps on it. These are the by the new so what should the pan now quote the next two paragraph about yes says Nipan Naya Bomedino will be referred and I said emphasis will be placed Remember Canada Porto Cancer he to be someone before over 90% while be the answer 17 centers near Twaba. Apart from say a few incidents here you see and all places here Twaba and one to say BBC. Wasono amanyoku ya ne ready so the treasure for Ora Justin Kodua Frempon ene na ate se ahyase na wo bompanimfo a wono mo hyehye abatu eni mu nsentwerefo ne emu sra dom no abaso ni nyina no wa ye ne tese de wo mo yam mpontoade afa nkutode adom pompo akiri se tie bia pa na epa no ene wode ho nsem etu dwai afa ye nto aso ye da so a wo sono amanyoku ne nsemu Ora bugiri na abu Daniel Kennedy ho wono eye kane titene ni edemo sono amanyoku no wa tifi mantemu enche bia na nkomo bi efifiriye na enenam monten se yewura akufu dampare Ghana Post Sadom Chiame anase penimpa
mampani ne no dom a wo mo ka bi ebam wo mo hom papa mfiri na agua sokora esan se wo mo tie nkomo bi a papa wodi ni wo ba bi a ensem fata se wo tena so a se IGP ente sa ebewie no enuru sa yento aba anhwe ye bibi betimi asi wonim kwa obefa so ama osona konnwa abono na sansemi ebeto odwa no na panimpa wo no na ya chiame hene wo mrase badwafie togbegaga yewura wo no anso na chineya manyoku no wodi mu ntintima abansoma ne baben ede to odwa na fe wo te committee bi senka wo munye mu nhwehwemu ampa nhwehwemu no wo no afre paneyi na ensema wode atodwa bi ne se sansam na wo kan nya se bi atoro bi ne wodie enkomo bi akoso na sankomo no na wo no ankasa kura etimu bi afi woni nsa de Ghana mampani wachima MPC na danko akufo ado wote wuntimi mfa wanu nton enkoka asam nkyere no wage atom se tie bia gi se wonya evidence to proof enenti eno wachi bi gu ahoma so na woye se wobebo saa ne de akyere mampani se de beye na ne din ho besa no na eno achi mampani nso begi no adie na saa nsem yi a wode to dwa no ene mpanimfo kwa asetena wono mofre no se de wosi ekyere mu ne de nti a wode kodo bi ede to ahoma so no So with this information at the back of your mind, if somebody says you have to change an IGP before elections outcomes are favorable to your party, what view would you hold about that person? Mr. Chairman, this one I can't tell much because it's the president's power. He appoint, he dismiss. That was why when they came to tell me, I find it necessary to ensure that I listen to them and also carry their voice to the big man. And on page 13 of the this is what transpired. You have one of the officers say to you, and I suppose he was referring to the IGP. He says, I don't know. I called him. I told him that I'm here. Well, don't know that part. My fear that the elections, how this man is going to help us. He can't help us. I'm quoting. He won't. He won't. He wants to make sure that everything is fair. Do this, Alhaji. We don't go to elections like that too. And then you said no. Then he repeated, we don't do elections like that at all. Then you said no again. Alhaji, is there something wrong when an officer, the police, act fairly to all parties in election situations? They hold the balance. If Mr. A acts in a manner that is contrary to the law, they arrest. It doesn't matter what your political color is. If it's ancients that are sin, and then he ought to have said. Yeah. Please. Very well. Chief, for asking my former client, Chief, accept my apologies. Officers, that the commissioners who had been deployed by the IGP to Asin were NDC. Did you do some consultations to establish the truth or otherwise of what the officers had told you? Remember, you said a while ago that you, on some occasion, had reason to. Ora bugri na budaniere kane penimpa na wayetetenani edemo sona manyuku watife mantemu na atese ne okohia badwaku na wo mototo nano na wo kyerɛkyerɛ die ntia wo rekordo mpanimfo ede kokɔ kyerɛ anase wo ka ho nsɛm no yɛda so awo amanyosem mu a ene yenwura kyene amanyuku no eno eye wo no mu asabi bibi nti wo modi dem ene wo matwerɛ krata tententen de akɔkɔma abato komisa sɛ wontie nsɛmi na wontie ne yie ni nyina yɛsɛ enhyehyɛ wode atodwa kyɛ sɛ adekye de ntwere a wɔn mo kwa kwatwere no wɔn bɛ twere no office ahodo yɛ abato komisa office ɛna wɔn mo kyɛ sɛ sabio kama yɛ sɛ wanwene wɔn mo a edi dem ho na sɛ kɔba sɛ obi edi dem enkanka sɛ wokura crutches ana sɛ wɔte hwi kyɛ mu sɛsi yɛ sɛ kɔba sɛ wɔforo kaya gye wɔhyɛ dagye seat anampo wɔde to butu na wɔtua ho ka enti wɔn konkoduru baabi a wɔkwa kwatwere ne din no na sɛ wo a ohunu nyinaa ɛbɔ ho so utua baako a wono betua be mienu miensa na asennan ne se hunti wonsa nwene ho bio na wonsa mfa adwen foforo kura amra ente sa na kama yese ma meje na duko emansa wanwene wono ma bibi nti wo modi dem ho na wotworo krata tententen no owura Edwin Kwaku Ando wono national secretary de ma wono ma bibi nti wodi dem efe Frederick Aso wo national coordinator ena Jemfi Joyce wono so deputy national coordinator enye ono nko Johnson Mahama wono nso deputy national coordinator wo mo tworo ye no ensantwerofo a wo Sompa
ene Frederick aso edi nkomo ebusa se wo madwe mpopa a wo mode tworo sa krata yi ene sen awia premeto bremu sei na aso kirem ede kire yetiefo enye say ye ni electoral commission ti amabia bia so but adwin kire na niema bia o ye na susu say ye di dem no emwaye to say because electoral commission about bonti say or betro to di amedia akoto about December mu na di tro na oba betro no na say wetin be sa kwina amaya yentimi antro yedi ye betimi anya kwanya na tro yedi but all ye no say di dem more because ye di dem dada and I say di dem because I see or yet and I will throw the this is assembly offices in 261 what's that the them because yeah did them oh kwa enyo kwa no bit me akọ say we no be count in ya oti free chair or kwa only Ghana card it also di nipa menu eka ne ho a obekwa ko guarantee no eka o man kasa o mai nisa ni free chair na oti mu dada nso no eso eno so san another burden because ofruka otia law e man ni free chair no so nti ansa na obekọ decent officer no kwano spend 4 times of the lorry fare or the bekoko ansa na wakotrudi ansa na atnya kire na dream e wo Ghana ha se me pewi ana me pewi no asa di dem mo because Ghana ha ye wo sisi ana kai dey dada no mo offices no so be brave any access be brave so soldier na persons with disability oh mami yesre na ye panicho nsusu no eye but yesre na ombie tese na utai bie bi bia ma ye nyina wotu fie kura na opia onye obi na opia ana wo ye refrain na onye obi na so nsem otimi nanti ko no akotro di no ye panicho ye pese obedi se franchise ye nti ombie mu fie ntimi nya kwan no n'entro yedi n'entimiso yenkyere yadwe ewo Ghana so na wote kan sikasem na abanimpo ananse a big institution say osu sika ene mi amenye dwumadi ene ene mi de na yede o ya say ene mi de ze na no wura Frederick aso wode atudwa no wono na national coordinator edema persons with disability afi yan consent foforo mu na mede wura nkodua ase eno wo Jacobu kura wo mudwumadi titire pa ne sekuayo na wono moyo atrenkyem bi asi ho dom e wo ho twagade ato excavator ka ya senyanya nkyere anasa ana tunasa ka ibi mu ahyene dwere be adan ya wono se ka na kwa akobo nipa ma bi kura san pira na bo nipa no wotina nanom wonse do ensem nyina no Ebenezer Boache wono na dawroma wo boa yen ama ya kye ensemi na nidi akire pa yenko ne nkyɛn na fe yenkonkodi nkomo na wo hwɛ Sompa television anase wo social media ho say Facebook YouTube nom ene Twitter uhu sade wo mosia share excavator ama na ye condemn na yenko Boache ho ebe majo Ebenezer Boache oti yanka anwumre Sompa kase yaso ni o ye moajo menu abe ma mejo so ene de asi ewo nkodua so Jacobu na wo matwaja to excavator de asi poten no wadaro maboa ne yenche menu abe ma empedimpo se ade a china ya ncha sepa ya na yichi Amanhye Central de ya obechi Amanhye Central ankoyi uwu aho asema na chese obi akoku obi eno ekamu bi ma ene awraho sema esi ewo nkodua ase ya no Amanhye Central bato mpehua so ni nyina ne se enda anwuma be nondu aba nondu ene yenya ne ntie se obi awu ya chine kwaye no na chese abeti free the games site aki akọ engoduase omo se mna ka kobu light pole into pole na high tension na emra tekwado nso motor so omo fu Jacobu akọ engoduase ana ahoma no kogu omo so njaman kogu omo so na atoimu na baako efiri mu na enipa omo te motor so ye maako afa baako yaw akwabo onye 26 years ya frɛ baako ku Prince ono enso anya 18 years broda na afrɛ no Aguero ana baako nso frɛ no Oben Dennis ono anya 13 years ana Kofi Dudu na afrɛ no Bedi sa enkofofo nipa ono afiri mu aya kwaku Prince a ono anya 18 years no na menua awrawusem a ewum ne sɛ abrantewa ekɔ school okɔ SS ya ono egira form 2 a enti bi obekɔ form 3 na ya omoden ne maame edi nkomo ana wachire mu se enrada ana na ba ne ba afie be ka hye se ntimi afu enti oma ne sika na omla krom no ma meyi ne ti na maame nso de osie oyo se eja wonko yiniti no masesa ne nyema na konko school mu
enti ne maame so da wa be nuo ena onya nkra anaso onya akọ se o mehwe na light akum ne ba oba na chese akoya wura wosem a akoye chese kromi nyina ana ka ho bi me emranti a omo nkoduase kromu no ati asemu omo anyo so eno na ejinja emranti omo nkoduase kromu se da bi se mpo wakoya de na se mistake aba eni kwan se uja ho enti emranti kwa no excavator no eku eja tuma nya amashi excavator ni na menoka se de atam no aba be dia police na afin so akra na wato na nanu ense de no so no omna ko St. Peter's Hospital mocha on so omna ko she na afi nkra miensa na aka ne de akra ne dindi ko fi amofre ne bedi da no nya 14 years ne de andra da doctor ko gina no so a de na akofie na mienu na aka no aye ya wakoboa na afin obi denis ne de obugo so e was St. Peter's Hospital omoje ayarfe tinya ubisa mia raho sema esi bonku ya se excavator akobupu a akuma akra ba ko a akoya raho sema mranche kwa no so no atumi ahye excavator no e wa Manchester Central batom pia na ebe ba sa no de na wotwi excavator no so e wo fa he ana wo hye ne kan ho osi dwane osi edwane no bi se tama mranche na eba na ne ya nyan no osi dwane na mranche no so de eja eto excavator multi excavator na shikura so hwe video na me ba na o ma che excavator no pra dunia na de ese no yo eben koso na fo ani di akire na bere ni ho ye besan ba wonchen bio na ye ne wa ba be bonkomo na ewie no ye nsan twrofo amana nso ho maami a ne ba ne kwaku prince ye ne bonkomo na no nso sei na eno de tudwa Obata ne nso no mate kwaku prince maame na ate se na wone Ebeneza ebonkomo ewo Jacobu afa ho no afi yento aso na yensanfa nwura koto ene Kumase High Court kwa asetena na ene kure ya no na inspector ametumasi woba begina adaka mu na wono esa atoto na no sa inspector tumasi ya na twintu na me woyire wompena maadwa adum wokobo ne tu a woto ne tu be se enum konsia ma wobaiti na nanom wonse do meka se ya pene kura brede na asam no da so a twetwere koto ene wokọ koto no we ka ho a wakoba se ne mprensa so koto san hye se wonom san fa nkosie kokum na agya wonsan so emra bio na ene bra wokoye no wone kwa mredu ene maadwa enuamo edi nkomo na sade wo mo de tu dwane bra koto ka se nsan fa nkosie kokum na agya bre eni ho yensan fa mra bio no sade ni nuanom nso ekyerechire mu ense no babia akwa kosi ne sade wo mo nso esusuo no ni nuane de tu dwa se kyerɛ Sompa
atiefo ndi ye call court nyame adom ye call no ya said to us 19 ye busumi ebebe edi enimi de ebeka che Ghana fo nyina ne se obi anya awehemu se case no enkodai and ye wugide so wo empanifum especially ye lawyer no ye wugide sonko kra wo nimu se nyame ya adoma atentene ne bede ebeba ama Ghana nyina hu se case no etwaye pepepepe se de no bia epe no sana aba. Enti her ladyship Rosemary Batosu woni piempani a ne wati agwam na wode ne hama ebo pono no so echese ebobo so me de etoso dadu ndenkono wo monsan mra bio na inspector amamegina dakam na wo monsan entoto nano maajo anua bema na woni ensentwerefo ebo nkomoyi afe yento aso na yenko ensemfoforo mu sede awia kase ebomu yede to wani mu se yesan ba bio wo no nsia bremu a the SCA ewo senior high school mo ye besan so de bi abrewo no we the assistant headmaster academic yo ewo kwankwatia presby preseke ho ene wo si suani no ababaawa wa pie free school mu se ne ewo no wo twae se wo famfachira na se wo dodo ya no wo fa gate pie eze atwanye bi tumi krata emakwan ma timi pie free school borders no won ma wo boarding house na enam sa ababaawa anye eze atenti na assistant headmaster academic echese wono na hwe asuafo no so eba wo mo ade suam no bibia na akoda woko krata keke eso oje na mpanimfo de stamp team so wanye dwane na wadwane de nkoto na akwakoye jama pese okoye ho biribi no ene ye behwe wamfa aba o esanse ne yese me mo aba o school mo wode ne nsapa ene ye so trafata you time wabobbo ama meka se ye baba wa no na no ayese preko small boy na ne nyina nkanfu ano kwabena nyako wono ena nsemi nani di akire kwabena wa ahoma no so kwabena majo mejo sumi nua bema na dia na headmaster ye na sese kura wowen ewo mfimfini mantamu me nua bema we eye epoye emantamu kwawu nkotia epoye emantamu tima menye sansakra we ewo ho na metwa so ede amamu ede a na asem na abeto edwa no ye beka se eye enwonwa asanso ye ebobo pa na sadam no ekase no ebeye na wotwe ne akire ni asem no esiye no ampanyifo amomani anko akola no ebura assistant headmaster of the school na no ede ema no enti no ama nani no me no ekase no de hakase pa abre no asadam no ekase no omakopiem awayare sabia ne wofa ni mpo efe ne se yimalo Japan no ono na ebo no ekase na be ya ne wofa ase no ne ho ebetimi ato no na ne titiri teacher wa nyina no say assistant headmaster ono no ye in charge of academics no o chemu say abayo a owo form 2 ekọ nketia no opie ekọ abonten wo bra wo anye eye ni akosi boni beka say eziat eye nkrata yen ayako senior high school no yenim say opie abonten na say property okofia oje efi panyifo ho ansa na pomo ho akonya amwatimi akọ na so entieni chemu say abayo no nyese bia wa anye eziat no oje pa nebomo no oje edifi headmaster ehonomo ne nchen eno oje ye na assistant headmaster no na onye aware na so bra akwani fees akrom eba assistant headmaster ne hu no na abawa ni di ka cheche mi chen se oje eziat ansa na opi abonten esa se na krata ni kita ni no anya ade a assistant headmaster no eti ase na obi nso ni ma de kopotia amunumu ho ano so no ema assistant headmaster no eto ne nsa bo akora no asum na nkula emienu nso na onom enam no so no ebro ni bi ekọ edema wo mo sabre no akora no ewofa etimi se school na sem ni sie no na wotwe baako entem enya de school no tu ho anamon nemom omo ema no paracetamol ese onom na no akire na akora na kasa kopie mu school clinic no omo usade na ni ayanyan ema akora no no ekasa no office school ba fia akora no wofa nimpon ono so oyo osra ni sojani no wo so asem ni mo chema me no kasa omo na police force twen ko mama police force asem no betu ho anamon na so omo hwe ebra asem na du na sabre so mo sadante hwe FFC panyifo na omo ho adwuro mo pa na so no fani chem se ono de sese no nia oye ne se obedi kan ahwe ne ba ne wo fase no ama ne wo fase na ni nato no eno akire no eno be do suko awo nsem emu na mpo no school no omo no mo akwa se na be on beti di chem ma papa aba se mpo no sakora no po afum pa assistant headmaster o tumi se otenensa edebo akora no ani so ana tibi no kasa de
ensem na konkon school no enka hwe enfamfa ho abusua ne pe na beka safa ho mo temi se de course no omani anya ho kwabena mo ene wa manebo kosoa na fo ani di akire sabre ya ne wofa soja ni die do before complain minim se tie bia wo ma headmaster assistant academic mfa ne ho ni na de besi bia nso no mfa nkam ya tiefo eno kwabena nya akoa apoema ntemu ene wode sa amane boyi efiri ede edan ye afi yento aso na ye kode a ene na ye kɔ wo SD asafo no 7-day Adventist Church na epenimfo a wono moda no we mpaebo abra no kama ese wono mokokobo Act 2000 ene ye de frɛ no na Act 2000 7-day Adventist Church ena wono ma ekokobo empaye wo manhia SDHS sabio wono mokokobo mpaye no sofo wo ho nka wasaja wono nim se ye kwakobo mpaye ne yasore twedi ampo ho nkwa ho sane ede ama otiasemai Ghana ma bia ka asafo no sofo ato aso pononum wa ma wo mo ankɔbɔ mpaye no afi kowie ya ɛho nsɛm de sɛ tie nie pi na wono mo nkɔ na agya yenkonko bisa sofo sɛ eba ne sɛn nom ne ɛho ade a awie kura ma asɛm ya kwakotwa Ozongo police station na de yenko ne yenkonko tie sɛ ye ya sofo ampene ama wo mo ankɔbɔ mpaye na ewie sofo nso ankagya wo kan kwagesɛm ɛde akyerɛ sofo ma wo san so atwa nkontompo anase wodi ntro ɛde agu prayer tower fo so no ensem a obono tu dwa bi nie say emra wodi sa kwad no boy no committee ban ana woti ya wo so bon hwehwe sa asem ni mu ye jarama ye gigi sika wa ha ana ye de tumi a ye nyina kwagi tumi ni ba de fu no committee a woti ye no o ma kire ye eni padu do a woti sa o bo wo ye sa committee no o mo edin o mo telephone numbers ana o mo dibia e wa sa fu da bia o ka so o mo nya adwuma no koduro ana o mu hwehwe mu a mo ye no ye pese ye hu no we fadansibie a eye ani a ye de hunu aso a ye tie ana anoma bi e betimi bi ensa so mu a e kyese ade wei ana ma ya enti e kyese mo ye sa no ba ye chacho ana o mu recommendation o mu susu ya o me de ba se asafo no enira so na o mo ye eno ye ya sa ense mi sa nyina fi pastor Dr. Kwame Anobon ho na yepa info yesa kase yesra Northern Ghana Union Northern Ghana Union communication na as communicate amane ba wo ba yo be ready kire no your recommendation suya ana wade pray asafo no na mo enye won hye sa chinchira ne o de abane se di so aje de wo mra de wo hye ya mfa o hye ne bia ya de samaso anda ka asem na bia na ni padu no ba bi o ma de be kono na asafo de ya adwuma amfa won na bibia okuta wasanem no asafo na tumi ni kuta won na asafo na ba bia awo mra wa amfa police ehyehyɛ anya adwuma sa police ko ka kyerɛ sɛ ɔmfa asafo no mu na ɔfa hyehyɛ ya asafo no dis won nya adwuma na so ba nya saade no na afɛ so ya sa hyɛ apa division a e wɔ Cote d'Ivoire no kyɛw sɛ mo modna na ne ya ene ya pastor Kwame Anobon ya ye a ye nya brabasam ene noma emfa kwamu na ku mimi na kɔyɛ fo mfinti o mu nyina di o mu tuna kɔsɛ sinkyɛn na ezi emra na wabusuo no o mu ntune nsan epo betimi a o mu nyini fa soro mu na o mu nyini license sesofo na wa mɛyɛ mimi da so yɛ fo sofo yɛ na wa mfa o yɛ da mra na saa se wo yɛ manafo du 14 days saa fe o fa ma pachaw awo yɛ hu fie wabu no no ente saa baby odina ye no a o ka asase me ku ye mo ye hu fi no o ko gina saa bia no a na on pa ye chew ye mandan na makoba ku dunan se o mo moden na on fa e chew pa ma ye mpanfo na wo ka de na bu ye hu fi ente saa na da bia da 14 days no so na ya ante hwede a anye eni a wuti ye owura Emmanuel anoche the graft na we no enye Sodom and Gomorrah o ye SD asafo no Act 2000 ene jademu no ya wo mo kyese sofo a no bo aten won mu nyino kura no bo ahen ye nyini mfira asafo no ne lances kura be mo na timi edi sofo eno nso wo mo nyi sanse wa ma asafo ma no titru ne tawafo na nkwa nkɔbɔ mpaye ewie ase wo mo nkɔ Ashtown ne Ashtown fo nkɔnkɔbɔ abra won mo kan no asafo no e won hyehyɛ afi ye nto aso
na yɛtoa so de a ɛne na SDA for no mu ɛne ɛda so gyina na wei deɛ SDA Girls Senior High School wɔn ɛna wɔn mo sɛ twerɛ no ɛkan sɛbi wanya ma unua no wanya ama me saa na Kristo kan ɛne nti wɔn mo akeka wɔn nsase ama wɔn mo akɔyɛ ayɛ na ɛno no ne boɔ ɛsom 5,000 Ghana cedis ni nyinaa no SDA for ɛde kɔ akɔdɔm sɛ de bɛyɛ na oni bie wɔn mo nso ɛho betumi ahenhan wɔn mo nti ntonso Kwabere East Municipal Assembly no wɔn wɔn nyinaa ka bɔ mu a bɔsɔmi ne da na ɛtɔ so adonu nsia wɔn mo kɔkɔyɛ saa yɛ ɛde boa sɛ oni bie wɔn mo nso ebetumi enya bie ebi ɛyɛ ahoteetam ebi nso ɛyɛ semina ɛne nneɛma ahodoɔ a nipa etimi de yɛ ne ho yie ɛna SDA Senior High School ɛmɛ ɛwɔ hɔ no wɔn mo tumi ɛkɔyɛ saa yɛ Osofo Otinsafo Party. The entire and yetumi aba na afi e kan akoma se me ya do ye ni say wuntimi mfa wa no nko a enka wonyankopon aye dey asem se ne Yesu kai no o se insurani bubruhu fo ono obohu ombo ti school fo yi omu se omu so ye nyina ye wa ho kire mu de but omo hu se asema Yesu Kristo kai ebeboa enti esese omu nyina boa na ye nyina ye gina omo chi yitimi be ye sa agoyi se ye ku omu ma no so iti ba ku chibo bi ru so no so e kire ye se nyam Sompa ehu ni fi na eso nyankopon ani se ye behwe nsia ani ekunafo enti wiri nyina eka yakoma se se ye boa afoforo mo mu nyina susu hu se de Yesu Kristo djumadi SDA Senior High School na de okasa ye eye school no chaplain wosofo woten safo na atese na wodi nkomo wie anso ho eba yedi a de wohweso wo school mu ho eno nso maame Christiana obe mensa ene wo kire wo mbotae a etachire ntia saa ye wo mokokoye nyame adwuma no ye omu ahoro akyede na wode akyeye no ebi de ya nwomto ebi de ya doye ebi de mpaebo ebi de ya nkyerɛkyerɛ na asafo no se de we fe efitititi na ɛwɔ hɔ no yeso ye ba school mu ne ye ya dwe se ye beti bi na afa ni atete mofra no eti se ekuo no ye botaye pa ne se ye beto dwuma hye Nyankopɔn nyam homeda biara afa isusu botaye wode ahye ne se ye nkɔ ne nkɔ ya doye no yeso so ye bia fi bia no ye wo bra ya hyehyɛ a ye de ko bi won kurase bi e prisons bi e children's home a ye ko ye o ma doye nti afi isusu no na ababedru Asakore district yi muso na yaba ababe ya do enti owura yire Christiana obe mensa na ate ne no ewie na anso ho eba asuafo no de wo hwe yedie ho nsam so se wo mpanim pa ye Spendi Love Nyantachi wono nso kire se o hwe school no a sabio wo mo nye pa de bi saa na ebite se tiwro nom ne ne yekeka kan o semina no wo mo nye bi nenso ba bia wono mo nya saa ene efiri a wo mo de kokoye aye no eno nso wo kire Well, Adventist Girls Senior High School and Nebeya Adoye. The junior money be free, school for no more school money. A call house to house near the junior man, any teachers no more boy, my yan, you may nanny, the baby chain, yan more, or when you be said the bayan, I'm soon never queen. Spendi Love Nyantachi, president at the Ma Welfare, Adventist Senior High School. Ena wote se wono ekokoye wo ntonso Kwabere East Municipal ho ena na wo kyerɛkyerɛ ensemu no na wono mo kɔ nyinaa no sebio wo mo amfa mizo anko enti next time no mo kɔ a na mapɛ mizo no bi di aka ho eno no de eboa ema nipaduane nya ahoden empo wodidi awie se wo boa kura na wadi a ebeboa na afi etime bubu mu nketenkete ama broni bese digestion etime aye adwuma mizo fruit drink no ebi ya mango nti wo mizo mango ho saa na ebi nso watermelon ebi nso kura eye kwadu banana ebi so ho a yakane nyina de abom ye frɛ ne miss fruit enti bomodin se wonsa ebeka bi Curtis Marketing Company wo mo na kofa saa de pai ba ya wo mo sabio wanwene wo mo nko a botom na ja utumi adwene de aka no nso ho enti hyɛ no nso saa na fe wonso ka ho bi na we bi a ye kan no ura 21st a wonse ka bi se ye Kumase na awa eni ohia overseas ho unya foro ho pe doctor obekwa akoto no obema bi afi se nkransa nso a eno nso Dr. Amos ho woduma ma bi afi ba bi asompa se ye ni TV ana se FM obi a no wo foro ho nso a wonsa beka sa ne pa bi enye mizonko 5G energy drink eno eye ni padua ni yie guarana wom grapefruit wom ginseng eni green tea
enti eye ntini mu adwuma no na eye nkasa enso mu adwuma waye adwuma bre ohonam nyina agene no na wano no mixer 5G energy drink ni bi de ema dance ne se we no enya de a wo mode ade foforo bi afrafrem onum ahu se we de ye nuaba na nkasa de ebo nipadua no ene yaka ede abom enti se wo ton anom ne na ebi no ho a 0246 na wonso jode na ja ebi nko 270221 wombeduma boa ama wonsa ka bi na yaka 21st clinic ya ampa wonu ye sciatica expert ya enti wo mo ba yi na ene wonte se mozupu cheche amanfo esan se de obenya adaje akoho bia no ye de mfidie mapa ehwe ne widiem na enu achi afidie no nso akire adukun kura ye nsanso mfa mawo enti se ye ntini na abo apa na akọ na fe ya posa kama ye mfa afidie nye o massage won ma ya mantini ni nyina sene sane na moja atimi de afrisane yie ebi kura asisi ateka ne ye duro da bi oto ase ntini ho ekwa akoso osusi achi eba na ntu ho na eduba bi atwetwen wo no enkanka wo ye adwuma bi ukuntunu ho na atwon no utumirika na agye wo no na se wo boboro ka wonya short eso oboshem na sabio atwon no eno ne se ateka no mane nche wo nto wansa sabi etimuku nipa enti ko 21st clinic ne nkura bata bia unim na efe yenhwewo se eyekuma se ha na awode ahwa overseas hwa alpha radio ehwo ne yeben ko na efe doctor enhwewo no wo moawo ebia na wo oboase ene cancer quarters ho ene e code junction wonu me won kran nyina nkodome market se sunwane a ura ho enkransa eno eye victory bank ne hwe animu Dr. Amos ho wobedoma aboa wo ma watachima nyina sunyankwan no so ha eno eye Gen bank dandadanum ura ho a ye dom ede mfidi ahwe na fe enu papa no a etunyare wa nyina ase stroke ka ho no ye de account 0540 311 311 0540 311 eno ya homa betimi apusu na agya ennepa no wonso wonse tumi aka bi sesei wiase nyina ya kurakuma wonuma ehwe eto enema pete se enkomo ayedie kasafidie so kasafoni so National Communication Authority womo ama wiase na ya kurakuma wo yensem kane na nka won kran na person party a obebreje se woko Facebook ni YouTube no mansa na se wo hwe e wo Sompa TV na so ne ba bia wo bia no ye friend digital audio broadcasting DAB na bo modern se obenya bi okamu.com na dia bom ba bia na bia otimi tie Sompa emfa ho ne ba bia wo na wono mo keka mfidi a wo mo bo ho modern wo mo mfidi ye na wo mo nsem no nso eye papa emuda ho na nkontompo bia enim no Sompa ka ho eye mako du nwotwe e wo Ghana ha nyina enenti ya na wonso wama wonsa ka bi e wo ne radio ayesa tete akasa homa no utimi nwan ne saa torch nyina wom enti babia wo bia kane ni hokora utimi de dudwuma beboa ama enema nso akoyie anwumre wo madaroma na woka ye ho a ye de nsempa no esommo me na ye ho e wo computer adwadie no so emra na enu achi no yemfa ensema aka akire no emfa mawo nemom me san akoso han maka wo se 3 Herbal Center wo mo na de 3 cool capsules na ba ko aduro enti babia wo bia pebi esisi ade aduro saa na ye yamtim aduro sabio se oyam na tim na okoya na so fifire tew nyame ampata na etete wo ba bia ene ese onya 3 cool capsules no ono ma yebo apa yi e wohuru fi bia wo nipaduanum efirim koko no afifire wedie nene e wo mogya no mu a ebesenagu ama ho atɔ de ma saa dure eda nso kura wo koko nuru nyina mu ne sɛ utimi nom ede ye bibia pɛsɛ ode yo sɛ ode kɔ yi ase ana wutu kwan ba bia utimi de kɔ enti frɛ 054 61 07 107 0546 107 107 owura babia eto nuro na se 3 cool capsules ni ho a ene ye kai hu ne se woni kro no nya duro no woton wodi ni dwuma bi eba ne san so na de ahomakro na ama ne se wonfrɛ no wonyi bi na no ene tunyare wase a omanfo nso atu aguso na wo mo enom afi yento akase no so na ye to aso de a ene me de okɔpachi no ho a na pachi ena wo mo nso ani abere yi wono mo se otebra yore ne kra nwoma so wode nano atomu bi na nananso aka ne prenye premfa se wontintasu ntofom nsa mfa na no mfa da na se foma gudi a wo mutuo ye mfa kwampa so ye frɛ ne se galamse yi mampani eswa okokase pa wo ho saa na asante wura nso esa okokase wo ho na pachi nso ka asantema no ho bi na nhwehwemu a wo maye ne se wo mokwaye wo ho kama ye se sabio anka kane no akuafo eyefu no wo mudua kokoo ne de dansebo a wo mu wie de boga na man ho bra ema wo man se ye ton bi wa amanone a ye nya bi e de beton kamfra de ma abusuya di na so se de
kama ye say ebinom abo awura kwaye no mu a wo mu tu koko no guo na kwaye nnua kese wo nkura wo mu tu ni nyina agu asase na wo mu funtam adan a wo mu de ye gadamse enam saa so na nana kofi amo akohene ya akọ pechia won na ye nkoso hene na ni abere pa kasa ama wo mani bere nyina no wo mu aso akokase sesabi wo bibia wo beso ne panchi ewo saa kobiri kwa ebrentu num no wanhwe a woni no wodniti edo sei na nana de tudwa ya so ana social media na hu se ewura otumfo akekokoso na mu ase se azampi men on pese ohimiti a wo ye galamse bia no onyai na obitu galamse na se aja sa ban so ya na mzo otumfo kan ye ne de nam se ya santifo no ewura otumfo kan se mo a eye adwuma ye tie ne nti oka ye nam nu se galamse no bia bejai na emomotumfo kasa wi ye no na wotumi enu pepe baabi mi gina ye ena ne jase hene pechi hene jase hene ene na chiame hene o be twa jase wo munye galamse ene ya me kaze ba yo mu ye adwuma gidi ya stop wo entino galamse no a wo mu ye no ena ye tue hu ti wo se ye ku ama ye wura otumfo no hu se ono waka asemwa yesom ne de ye adwuma eno kin metumi hu asiwa me yesa ade no enye se bia obi nta obi eno obi nya yi na pagin na nankasa no me kan prince ompempu djuma wokuru mu obedi akonya nfia nsunnie untime fa ansense ubu se bob we me nam toye anade we me na maye enso no galamse gu asase so no metimi akase the whole asante mem kura no wa hwe ya particular no galamse gu asase so no be ko anyi enso no kawase ke petinu ne mpatam aye krabe hwe enso no enam so mpem kumtu ntino on fa hu on de one na yire ne mabenya no ani hia wo a kire se mi ami gina hwe mi dimpuntuo mi enu ba particular mo wase na gina ni mo nyam into wa mama anye ba ko ye kwai ye be ye gusu ko tal dia ko be bi ensa asi wonyina se we ka wa makalim prensa e wo radio so cha se ye me ya contractor for ne ba himfie e be tunsa e ma mpo mo giye e kwasha de che ani bo mo ade wo mo che ye e di busu mi enu ne afre no a ose asase kakra wo mo je na asase 120 no asase a wo to ne di on family kwai asase nso pachi betimi akasa asante freje ya nya asase kura che obi ya ye ta ho ga baby a wo mu yi kwa na akoka no kura no o di asase mu obi 1000 kura won to so mu yi kwa nza baby a wo yi ama wo bia no o mo beje na no kura no yese bia wo mo je nkonfo da ya wo bebubu no ene ya friend sen kokko ne nema wo be sen wo so be anu no di betuaka ikwan ko mu dikren kokko road abegusu nyina kota pakina na maso ye ha me ne say ye nchiri ma no because assassin eno eye pechin kwaso hene na na kofi amo akohene na ate ne no wo chese na na wusu poku wodi kan wona e pechi hene sabi petemu asase da hwa ye mfa no kwa enti sabre galanse fo age asase na fa wo mutu kokko eguo na wo mo se kwa ye ni nyina ma sese pechi unam ho a ayese koto wo mo teta atachem no eno no e kire pefe se wo mpenkoso ewi atimamufo e wo ho nso kire se wo msa gana mampani aka eswa se wodina konnwa kora atoso se koba se galanse wontimi anso ano a ene na namra no wo mra pechi mehwe wo mugusu galamse no wo monte se dogo bi no abe wa wo mo yo timamufo nso kire mu sei ye ha me ne say ye nchiri ma no because asase no ye na nakwadwo opra ne bisi ne nkwaye ne ma no enyina be didi so enyina ye didi so ha me ma me ado ha ya ado ha no ma ye food eda na ye ni aya ba sesia ne ye se na kwa ye nananom ye nchiri ma no hene fa no mu be didi enti nananom umu stop adwuma no ene ga na abai umu stop adwuma no se obi anya adwuma no na asase no umu nkata de umaye ni nyina so na asase ne nsamra ne normal asase ye hunu se ahanso asai kwaye side foforo a ya aburu ye ntiase so asase no na omu se no na yeso ye ntena ho se ne pechi ba panyini esi kan no wayi embrante no
say woni ho nti yeso yehwe na chi because enoma say won na chi nti say o ka say o tena no abansa eno obaba na no ma say nti yehwe say yebekọ konsase ni nyina so ni mrante ni nyina ya kọhwehwe na yehunu say ade na omo ye no yebepe kwan be fa so ebe stop o mko pim say wonu kura be ba na say yewura wonu kura de yewura we nya gada dem ensere o kweri ni bia we ya fide mu ntumpa na wo mo de asiso pechi no e wa amanse west abato mpesua so asantemantam ha e na ate se nkoso hene wo ho ne timamufo wo ma palai na wono mo kyerɛkyerɛ wo ma konsem e de kyerɛ Sompa ensentwerɛfo no afe ye mawie kase no na ye wie dia ye de wo Pentecost asafo no mu amanfrom prisons wono ma akwakoye wo mo aye ene eniema ne bo no esom 13,000 Ghana cedis a wo mo aboaboa no e de akwakoche aprisanfo a wonom ewo amanfrom prisons eno na elder Kevin Donko kyerɛ de ka wo mo ma okokoye we na ni nyina yese Kristo e kan yese woda fiase wo mo ama mehwe no saa na woda ya asabia wo mo ama na ombusa se na Yesu woda be na akọ prison wo se de wanya ama nua no wanya ama me ene nti na elder ene nasafo mma wo makeka won sase na wakwa akoye amanfrom aprisanfo aye eno nso wo kire mu se de kire yensa nkyerofo ura na idi na china wadi yempa ene nyamsema ofana kwaso de ba ene se oba se be no wadi ya ene nenso china femse yeti wadi so if say ene ko kontinu e ma wona ojidi kompaji asempa no se de ese Yesu abadu wadi ya wa yefu ayi ni you say you feel go kwa nja boni bino aye ana wa yebo ne kwa no te Yesu bai te o se se te na bi so no o sa ka se de fia wa me kene yo e kom de mo amle de ni swami Pentecost electa sama evangelism ministry ade atoma koso se ki kuswa e ka se no mo na so hunya mo tira Yesu bai e bi tia na mo e ya penu me e ya ba be sera ona ya kenya msoma don se ha no e be bia ya titi pa se de be ni pa ni bia ba na sa wo ya Yesu so e ya bra Yesu no so me ka ni ko taya ya de ba so ami ato bandere ze kwa bo mo ne ba to to ni ma e bo ko ni mo ba no asa di ai no so mu asa te enfamwa kada ekika do be nyina bomwa ase aboka be 10,000 ai skano 100 million kan 100 million eno eye elder Kevin Donko ya o presiding elder edema Pentecost asafo we asuame area wo mo na kokoye amanfrom prisons for aye no na wo kire sikabotena wo mo keka won sase edidi se adwai ekokoye wo mo aye ne nyina eye wo soro ahemman mu sede Kristo wo ka no eno anti na wo kokoye ye eno so ne yegina na anwumre ensempa ye de besonwo se no nsiabre mu kasebo e wo Sompa television Sompa 93.1 Sompa 98.9 eno ye bono mantema henkuro sunyaye afi Sompa 90.7 eno ye kuaboache ya done ne dom eno nkransa bono east mantemu na ni nyina no eduru wakache a kai hunu se ena mabaso na botetia utwa asuo editor Ewura Asante Ebo Benedict sana benese wabaje wakode akua kaneden ho kukua Veronica Gando wane akosua somu akosua ne miemi afidie no funuma na ate yenka ewo ba bia Ewura ya abo ama Libia Boga wane owura kwabena kese ya Grace owura MCR ho a sede ene no besi aba ne kasafoni nso utumi enya ni nyina ede afa no na dama sana ni nyina ankamfu ano owura Emmanuel Sego ene MCR fo nyina yemamammo ne Rexford mo se mo nso madama mo de call television no so na yede wesie no ajapia apamdada enimedin enne Dr. Silas Sompa chief driver na woda yamana woda die papa se twedi ampon wonko so an won trete na hiem won hira ne chita afo nyina ne nasefo nyina da ba bia wode ne na besie no ajapa no mfa ho ma no na woma wonye nhira ne nchirima nso mehu ne nepa twedi ampon ede dom no Dr. Silas yama happy birthday enti se o Silas number no a wo twa ne happy birthday no won sente so nkon nante ne number ni nyina nso momu wo so
na wode bi aka na ho yɛde wasi de aka dwumadi a ɛtoa so ɛno pike ne na pamfo wɔn ɛtoa so na nnɛ asɛm pɛ nipa ɛnora ɛna panin no odi na woda wɔtena se na wɔne ne dɔm ɛde ne nyinaa ma ofosuo bɛrima no kɔsoa ma waso ɛnwa afidie ho na ɛwɔ nepa ɛde somo